Odofo me makwaba edeba Adom TV. Dwumadie we eye Nkuranhyensem emre. Na me ameti dwuma amedi dwumadie ho chia me. Edi amje so eye Apostle Dr. Nita Kotegu. Obo odi anka mepe. Yo enede me fere obi na ono so mfere obi. Ne nyina nsi nkonwa. Ne ntwa na montu we meletia we mu. Abrabo aye boye me se obi enya anka odi nkunim. Obi enya anka na abrabo edim. Obi enya anka watetim. Ensure ya ko bebe nyina ye abrabo aye buntia suku aye ko nyina ya abrabo aye buntia adwuma ye nyina kyese se be betitimu ni abrabo edimu na enye yedie na asafata em se enu ntia na ye nyama ye nyina di ntia ye di akoniaba ye se mfifiri se be ye ne ye prepare abrabo nyina se yedie enkunimdie ne se ye be amama enu ntia na ye nya ne kwa nya de ton keke enye school ko keke oba bi ho ana na me share on say da na me yes single no na me ma me se me ko ware a me ho beto me na me ma me pia me ko ware be ma bi ye fanyina me yatabuom na me se enya ware etra bia na ma anije ni free wan kasa mu odo a wo na odo a ho kani wo ento wa bra bon say de ye bu no ye nim ni ma say yo the first thing you need to know and to find out if you want to make a breakthrough in life is to ask yourself why. Adenti na mpese me din kunim. Adenti na mpese manage. Adenti na mpese mitumpu. You say, why do I need to prosper? Why adenti. Ubisa adenti na. Ubenya anu yebi. Ebechiro de opese woyo. Me bisa adenti na mpese me hyenkuran. Why do I want to motivate others? Na me anu ye say e chance ni pe bi wo na butu atoba na me hyenkura me penya won wire abasoro nti adenti no na kenya me ne ye adenti na ni te kotego pe se o hyenkura manu ye ni se pe se me hyenkura na enipa won abutuo enipa won ayira brabom no mahu kwan asan apa ni gentuma efra eno na ehye me ma me ye ne o ma me yo enu nti se okowade a adeni na aware awo aduane yo adisie debi enu ye bonus de nti a se wade ne se wo po obi ane beto na montuo tintintintin eja ne ma me enu so passion se mo kombe do mo ho ma de se fata commitment se mbe kan bo mo afebo intimacy se mbe din kita ho anapa when you wodo energy ani obuo kwa so nti adenti a eware no esa ne mama yin we enye sabe awo enye nkateso agro ene nya aduane abeyo adenti anu ye no ena kira na montu abetuo enu firi wa se wutimi hu nioma apes se woye ni ya brabo mu wa brabo do tusane ani a ehe na atosin fa so apomudne fa ne se unnwumam fa ne se woni ankrofo ankrankran kita hodie fa no se woni ho kani kura nkita hodie fa no se be woni nyankopon nkita hodie fa ne bono ate so ne ma wo ye no ho empo fa no school awoko sa ne ma wo nyina no emu de won na afo se atosi ana edimu se wotu ne din a ede na atosi wom name the area of your life that you want to manifest a change wow ebi aba no wadwuma mu a ebia wo pese onya promotion eba no adwuma mu a wo pese obia pa adwuma wo yo no eba no adwuma mu a wo pese wo so wo ye woni a yetime bodin e France wo yo adwuma ni papa eno ne onya adwempa sa no a e wa kan de ede yo wo pe promotion a you say wo advance in your grade ebia wo ba adwuma mu ase labor wo pe promotion a say wo school esua de na ebia wo twa degree bi ana twa even PhD bi na akoye professor bi akwan bi wabetimi afaso de minute ya bi asua de na wabodni krata na akwa anim na woso wanya promotion ebia promotion a wope no agina adwuma wo yo no so emre be na ade ba adwuma be na atime ye ni yie obi agya adwuma to ho so a unwinwi ana wo ye no odokwan so kwan afaso ye adwuma no so betimi ma promotion ebiom so no efa no empo woni ankwankwa kita hodi a ede na betimi ayo aso kwan ben so na ne nkrofo di nkomo
what are your communication styles? Obi kasa by onipa okasa yetie no. Obi kasa by onipa okasa omaya brabo edimu. Enti bi so say mekasa kwan ben so na mekasa be ma woni am ben wo so ni age me ho. Kwan ben so na mekasa be ma obi am ne nam ehunu se meda odo zubampa ena ni epadi kasa edimu ema nipa nkita hodie efe woni nkrofo edi nkita hodie a omawa ese woma relationships are about give and take yesere bia mamio twemamio eno nya relationship ene self-centered agenda oma ne oje ena de yankabomu a eyi enso open relationship papa sua kasapa sua kwasa hu ehwa kasa bufo nim kasa oye onim kasa werego nim na mom hwea kasa ehyenkuran kasa edimu a egina wodoso kasa asabi enam obuo kwaso nempo suase woma awoje eno na mama empo wadimu ewo ukita hodie mu eba na wapomudnimu a eno be ha ese woyo emne be na otimeda emne do so na odo bo meken oda be no ndumienu no so no miensa wonae obo oda no ndumienu no so no nan wonae de na ode wabra boy onipa bia wanyina asase so bia no wantimi anakura da no hwere nsia ne nwotwe upap mudne a enye se usia ye nan say I want to be healthy, I want to be well. I know I want to, but there are steps you need to take to be healthy. The first step is to manage and monitor your sleep patterns. The second one is to monitor what you eat. No me ko mu na ne be na odi anapa dokrono chinam awia gobe enumere gobe enya duano no. You must take a balanced diet. Aduane a edimu ahan wo mu enampa wo mu enempo nuane se carbohydrates wo mu na sade wo mu na yese wa di balanced diet. Ebiom se so automatically wa pom your friend exercise no na ujai adwinfi na adwinbone edie. Don't let worry or complaint possess your mind and adapt a healthy lifestyle. Where sa nema we a abrabo bedin kunim ewo empo apomodinem fam. Enti abrabo ayeboyi ena okwa yenya. So bedin kunim honam so bedin kunim ewo nkita hodie mu, so bedin kunim adwumam, so bedin kunim apomodini ho. Ewo nioma asesa wo yo. Am yiri se watie bi enede. Onyame nka ho na ne amakan fire adwuma seba no apomodin mu seba na ankwankwa kita hodie seba no adwuma mu a nioma bi ho a enye anisu keke na motwa mfoni wo ni so a ese wo ye ehu na nioma tu na montuo na ye di adwaro ana meja wo me da Adom TV adwumakofo nyina ase woni ebo machi do madwumadi ba ho na mada won so a onya mmerɛ hwɛ me ase koso a hwɛ bejam dwumadi me ediam je so Apostle Dr. Nite Kotego me krawa na me se woni onyame entina